Abusuafo mo bibi akwa baba Sujaman Cafe so ana Sujaman TV so pomoden na subscribe to channel no like video no ma me na share se de be ya wonu abi nso nsa be kan video ni bi ni nyina itimi de abom. Yes, and here Tuesday ni ahwe de offer anopa game no and level Tuesday we setup we transfer from Fortune Thursday year 2012 event number 246 ehun so auto 76 our machine we no auto 20 we are 20 now akanta 65 we are ma double 4 on for 50 nko machine we are 65 no yen jump on them like information 72 11 72 11 ewo ha kama so no I say we 60 into a way there was for event enkodi yemfa event enkodi na ubem say 50 no wajampo aba 72 no abekanta and our 10 27 we answer and 10 back and kanta back so but sa 42 we a them free ball 42 we them free ball na me confirm e the amount yen hwe current na obahan mo be sha se wa ha event number 141 and over to 76 we are no the 20 abeshase we are 20 no ankanta no 65 we are no the double 5 abeshase we are 65 no yen jump on emra yen from try 1172 me pa cha say we use alignment lotto scientists for this week am so ya no ahwe current ni am say omo mix up with figures no hanti one hwe ni ya obe use omo de na obenya wrong numbers. Yes, and now and also no into 1165 no or in 65 for jump aba abetwa 72 11 no I say 60 no so into 44 no I say 50 na we are wabetwa 11 72 65 na I say 60 and so our machine to we there say 50 we was here in the and Francocha 42 27 our event na so yes the event no open me event na no way 42 27 50 no etwa the best three so kama yes yen here second setup yes na I'm from confirm 42 no ma yen here event number 972 our Monday special me who so 254 we are per no between 60 69 no around 49 50 center and fourth we are per no between 72 82 72 82 no as 35 our machine nti we there on also see emfa event enkodi yemfa event enkodi na ha say no me pese be 42 63 42 63 etwa no $2 also 42 63 etwa na $2 also into pay me event na no yi 42 63 no etwa on so 42 na confirm wa ha de amount into over current na say no so abehihye no over 254 no ewa ha we are pay no over 260 69 first and center so and was say 49 50 center and fourth so good we are pay no between 82 72 and myself 35 our machine nti we there asem 5 event no enkodi good na ma me confirm figures bi wa ha ma okay yen hwe ha no Monday special event number 865 so at 22 we are 23 we are 60 we are 72 into we are your event so obeba na 44 no once we event here 44 we obeba na 44 no so edem twa kama event we so ya kama pa na ma me confirm free bank bia ya dey ka ya 42 27 no ho event number 790 Monday special me so oto aba we aba ne say no ahihye no oto 59 we oba be ma 60 we are no de 11 abeshase we are wasi emfa ba we 29 free banker once ha yes 42 no as the event no so good na yen hwe
another setup nso ɛsa wɔ ha no mo. We nso yɛ transfer from Fortune Thursday event number 285 ɛho so a 259 no owia no ɔma 60 no owia no ɔde 11 abɛhyɛ ase nti ɔwie de a 29 free banker ɛna wɔsɛ to aha no mo event number 290 no ɔbɛto 69 owie ɔbɛto 65 so ɛde abɛlock event no ɛde ama yɛ kama. So nti saa event wei nso ɛso ɔden papapapapa na wei so no mepɛ sɛ yɛyi 5929 no 5929 no atwa so 5929 no because 59 owie in repeat so good na repeat ɛdɛm ɛwɔ hɔ kama nti saa 29 no once aha ɔbɛto 59 60 11 owie a 29 wohwɛ deɛ mekyerɛ wɔ ha yɛ a 59 60 11 na ɔde abɛhyɛ ase owie a 29 so aha koraa ma wɔ addition 90 nti woba current na ɔbɛma 59 60 na ɔde 11 abɛhyɛ ase nti wɔwie deɛ a 29 ɛyɛ free banker so 29 ɛyɛ free banker nti ɔto 59 60 na ɔde 11 abɛhyɛ ase no ɔbɛcreate addition 90 ɛwɔ ha sɛdeɛ wei yɛɛ no wei so 88 single 2 addition 90 no ɛde ama yɛn wɔ hɔ kama yes nti ɛsrɛ wo saa aba wei mfa ni agorɔ 42 29 27 ahoɔden wɔ hɔ atwa no kɛse na ɛdi sika kɛseɛ ahoɔden wɔ hɔ a so gyama a mesi twa no kɛse na ɛdi sika kɛseɛ anɔpɛ yi yes na ɛno nso ɛno no nti wopɛ sɛ wotwa wo game nso a mfa baabi a woba so gyama ha no mu a yɛwɔ sister Selena wɔ hɔ ne number ne 0599212255 ɔba sɛre ɔbɛhwɛ wo kama ne kasa nso ɛda bɔkɔɔ ɔbɛhwɛ wo kama ɛyɛ na meka sɛ loto no ne deɛ ya nti wokɔtwa atwa no baabi a wodi a wo nsa bɛka wo sika nkɔtwa no baabi a ɛnɛ ɛkyena bi a daabi nti bla fie na ɛnyɛ adwuma wofa number wei nso a Mr. Foster ɔno nso wɔ abɔtrɛ ama obi biara wobɛtwa game no yes ɔno nso number ne 0246898449 ɛno yɛ Mr. Foster ɛna aba a nso me number ne Sugyaman me number yɛ ni yes ɛno nso yɛ 0593673300 ɛyɛ Sugyaman me number no nti sei na ɛbɛnya for yɛ full game no yes yɛ full game no sei ɛna ɛbɛnya for yɛ full game no nti twa bi na ɛdi bi yes nti yɛnya yɛ full game na ne yɛyi yɛ best 5 ne yɛyɛ best 3 no deɛ mese ɛbɛbɔ 2 yes because 42 na bɛto 27 ho ɔden 29 so ho ɔden so nti ɛno no ne afɛ yɛ 2 direct 42 to 27 wobɛtumi atry 42 29 no nso yes ne akɔ for 42 free banker 42 against 1 to 90 ɛbɛkɔ 29 against 1 to 90 ɛno nso ɛbɛtumi akɔ free yes nti ɛno no nyame nka ho ɔma nkwatente ahomede wɔ mu bye bye